Pacho kasa keso kasa we die mu ayen. Ai. Oho ye. Jo. Na my misa wa bedwuma die yi so pen. Etiefo asem obekaye a ababa wa bi ba ha no de o maye yi mi ti firi ho. Ni nyina ne so ne abrantie bi tena ye e ma kwantu obem obaye a wo se wakwa akoye ye ntine ne onyane ne ntine biem wo se wate ne ho ase akwada e ba mu so onhwe no a wo se wonhwe ne de na asi ababa wa no asan ababiem ma me mpacho kasa kesema ye wudi ni biem acha fra me maadwoa wo firi hin e bae acha metetafo tafo jo ma yentie o asembe na da wote bae na ena ye kasa ye wie nso so a de aba ekire no so ya se remu biem e bacha meni abrantie bi ne tenae na nyame ya adomo che ya ba ya baako na osi akra no wonhwe akra no sese ba bia metenso ye etu yen efie wura na ahye me bosome miensa amatam na so sese wa mame na wotwe me so meni ba bia me di akra na ekotena timidi kan de beto monim me kwa ma frɛ no nkrofo na afra wo bia mfi mi am se ne mesamba okoye no wa sendi sika ama wo pen me ba chan Aden no de on pese obeka on san fa bi de waye ne de on pese obeka na ye hu de ekọ e de be pote na oba ha se no mo no e kire no esie mayenti o me ba cha me ko ye na kra ne yare e na me frɛ onua ba ko se mesre no se miniska bia nja kra ne yare o ma miska emfa ne ko hospital ti me ka na bla ne se wo ba ti bla ne frɛ no no obra me 4 million ena me de no call ye free obi ma bi ena obra 4 million e di besen acha e call be 1 month na oba han sa kwada no odin kan send this ka bi ansa na o sa send 400 na meboa me ba chan ma Abraham papa cho wa ha se no mo apini bo ben ha apini ha ma me why ai na yenhwe na ne brother baako na yenhwe se yebetime ene no akasa because ye ne abrantia no friend na ompeke owo Dubai he ya o friend na ompeke o man voice note a na watie na wasa aka ne phone ato ho se onye na adwen se obe reply yesese yo sesenyo nte no ye hwe ba bia ye de eniema so ebekwa akwa sesi ankasa no opese ye de airport se ene de ma wo hawo ne sen acha me hawo ne se o mepe ba bi ma akra ne ntina mintimi mfa ne na abonti kasa kese acha me hawo ne se o mepe ba bi ma akra no mfa ne ntina mintimi mfa ne na abonti chese wo ye adwuma ben e na ade hwa akola no acha mitonsi o ye den mitonsi ensio no ne sen wo so ana wo de wanya store bi na enkofo befa me de kwa chima pure water ni bi ene eyi no bottle one no me ba chan enti ukoton ada ko unya besen ansa o no crowd wanya na be 30 cedis na wo mfa so ba cho de o de na meka keka ho na kasa se ukoton wakoji na obi ho no wakoton me ba chan enti ukoyi a utimi ton the whole day no utimi ton 30 cedis me ba cho me wi a utimi mam 30 cedis okay na de bi eno abi na de beto aduane adi eno abi nso so na me di hwe ni school eno abi nso so na wo de efa ka akoba na ba bia wo na hwa na oton tafo ha me ba chan emu oya papa na eto da bi na se ukoka mema bi no mu asem a yese ya mu nsusu enka emema asem sofo kasa ona aye bema mabro watia no kwasem nie ekobasi ya na ayem ye pa me pa cha mo fa bema ne picture nto TV ni so maye na ye hu bema kora bia na ne ono so kora no minima de kronti a wo mo fa bema ne nto so na ye nhwe ko bema wa ba sabi efre wa utie voice wia no wakata so na de ato sabi aponchire etayesa na osofo me ntwa wa no asem ne ba ye no me ne brother panyi bi oso on ne di na chikasaye ema wo se won ne be kasa on na kasa saa besi ne ya ye kasa what am I say ema wo se won kra no sa won wo ba na awade anya by force enti be sha akwada na pe ne da bra ya simple and short what Dubai wo ye adwa ko be se okọ ya che
enti adan Ghana dan tafo dan ya high ni senko a single room self contained bi krapa na e bibisa na o de ama no o apɛ no wa hwɛ ni school so photo aso me enko me ba ma yentie ne brother no enko mo kakrama the time is best no ba me pelo padema me yama the time is best no pelo amano so amano ko pa na amano na api ko ken ba go one kana na uno ware na pa dia ati the Japan bela do tamano na api no ope cada como dia de lá no bona actually that is not no mais do que tá nem cá uma ele é do que o preço também no ponto então já que eu tenho nesse 1 minuto de 5 minutos de pinho porque dita tá cara do fora da bateria fora na hora de lá cá não né no nível da tinha o betinho não do a minha bastante bem no caminho de ver it was in the Onse sa plano wo mnintini empesi e beneli. Anti was say ye be ne den. Or so wa can be so no or no de or can onye but all the same wa ka kire ne sister panyi bi say onye one ne nka senti no one ne be ka senti nya me ya adomu a ye nhwemfiri ochina kosi ne dwada so. Ablot ye nyi ye nyi aba ne o se hye ni nkura se wonyi na nimfiri be ma so on fa ne se konfo bi na to ne mu na be ba chwata se e say ye tu no na se brotia ye tu no metiase eni ye tiefo nyina meboa no ye nkopɛ da ma no because akoa na wo ma ne ba hwehwɛ dan di ama no ye brotia wo na wo ho wo fa na se wa anya ba bi owo no beba aba abeye na ko friend say wa yes I time myself phone so yi but ye kan wa yi kaka na say wa anya say ba bi abeye kan yiri bi no anti say na okay any yes ana tell dia na be ma ko bu pa no atiefo da bia no mo be di sika ya sa wa ha se no beba wo beba ba be hwe ne ba no ene yempuma tuo na e mpa cha obra mu na ye nkwa yanim na abrewati ame de kakra ya America ene se wo ya ba ya na se wo si so a mesraw empokua no emma ho kwa ma ye ndo sanity se sandpaper na wonu mu wi omu de be ye graphic na omu de apepa wonto na wakwa akoto atwene toilet ade mu yemfa wonya hwebie mu ntina baba wa se wusi so a eya no wankasa no wahwa ho so yie na wanya na ya gina so wa abrabo mu mesraw nya se bia wokotwe mplan be ma nya be ma na de ubesi yie se du bra ya wo se be ma de ubesi ye bra wankasa wadi nkan e de wo nai ba ko asi bia ye na obi abeso mu atu ba ko na aka no de asi ye e ba se nipa bia meso mu a wo de ba ko na asi ye no ubetimi an kakra kakra ba ko kompedi akwanim enti yenya se da bia ne akofa haw e de ato ye ho so no na be ma na busua no so ni titru ne papa no adaba wo de mode nsa wodi akire de nsa akobɔ kokoko na nipa di akira kofie se mo hwe mo de hye na se mo hu na mo mra me ho afa de ba se anim baba wa ne biem oni how bia e ka mo moja mo akasa mo moja e ka mo hwa kwada no mo pese mo te no eko enti ya afa na ama se ne nkotene enti no ene mo mma akwada no mo ntimi mfo so ne pii mo ba no sa wase wa ma mehwe na one dia won tena ho yesu ni brabre nkase wo a onfa ye nko na be ma nkasa timi bu ne pa etimi wo baba wiase na ma ba ebetufo se hwe wo ba na wankasa na utibon nkoso nsem no na de atena ba bia wotie no enuafo no maye bi yemfa so bo bia mo wonom be ma ya woda TV so TV no so no SOMPA TV ne SOMPA 93.2 akọ Facebook or that way obi obehunu bi onkan chance ya so omra mehwe ne ba enye sa baba wo ye be kire ne kwan papa anya hwa baba obo ne nya hwe de ode ya hu nyina echi no ye ka sa nkatwa so na ka won hwe ne ma wote ase ba so won hwe ne ma kwase ebompre no eya ye hwe ne ma kwasi next week sa wanya ye be hu ba bia de be fa ma na bo awate ye fear run ye sorry ane be ka sa yesre no wonya abotere kakra mfa ma ye nua ba no na ye nhwe ne mu kwan kakra ani nua ba panyimu bi se wode ne be kasa wa friend na won pikinti no ye hwe ni mu akosi se ye be pon akosi na de che ba Monday no e bia nyame adom ma ye nya good results ne etimi ababusia